Amansane yena yedimu Kumewood TV Amansane Benedita imama utuyo minyawa ubeso misimama imama nanado yo my name is Kojen Cancer. You can call me too when I get the broken man. I got me soon have a lens you learn constellation Jackson and Kumauru TV me man. How dare you boy other former fans if you know I'm a slow come so and fun to be say Kumauru TV a ho na benye bibia bi hey enije bia hey senyom said day. Oh, watching me home, you see me laugh and color the man. Oh, yeah. Tongani do it you. Natural sem. Kind of to natural sem. Kumewood TV Amansane yena yedimu. All right. Yamo bibia kwaba edeba home TV anase Kumewood TV. Eso. Dwumadia wani guso a wo hwe eye sunsumun sem do a wo ti hoi unim sunsumun sem anase unim sunsumun sem unim yesi ye woni ama mienu ene wo wiase ye sunsumu ene honam fam ne de ye mienu a me ne oti hei wo hwe mi a me hwe wi ye ho utie mi a me tie wi ye te ye ho nka but sunsumun sem no me pacha unim me ameti hei minnim na wa unim na mi so a minnim no esi epe odihunufuo bi a onim saa ne ama no no wa kyerɛkyerɛ yen na ya anyira anasa asɛm bi ba beto ya ye hu kwan a ye befa so ayeden abɔ ye ho ban enu nti na ya to dwumadie din sɛ sunsumun nsɛm ye ba be ye nya maame kɛseɛ oba bekire onim de ewo sunsun mu se yekase yenwura sunsun mu a osan no ho a na ne minim de he se ultimi kra no wasan no ho sunsun mu de ono ena odikan ne yedi nachi me ya meti hai minim sunsun mu nsem enti no mesrɛ wo manyi wa fidie nim free a tena sidin ne tie ne hwɛ niama ebe eboa yen ene niama obi yetia yen ewo sunsum oba be kire ye kwan a ese ye fa so ne yeso yamaye ne ayeden ada ho me am de dwumadie brew ye frɛ me Eugene Moses Akwa dodo na frɛ me ochire ozo one the only one in Ghana said din we ochire ozo no uboni ye a me chew 100 cedis so what I say enti ne trans chuku na de nya abotre ne entie odihunufuwe onne nim sunsumu nsem a oba be kire na meka odihunufuwe ono ne hwan obi be bisa ono ne hwan ye frɛ no Okofuo Yaa ye nipa bi a eba sunsumu nsem de a mepa chaw menko ho Okofuo Yaa wa ha de men mama no asi ewa ha na watu aso ama Okofuo Yaa me ma kwa ba bibia boko de na manda roma hwe da nanom so ase na Okofuo Yaa we de menisa wo se ye ka se Okofuo a ene sen ana akom kra kwa be ne fa so bae we de ochi na wase edi kan mi chia matiafo nyina se chia ye nyina ya hene sumankwa hene Okofuo nyina wura asabere mo piafo ese che nyina na nana osei tutu piao ochi obusa masemene ayasem kase pa na mechirem ama obia hu akom ana akom de wom ene be be free ba de ede free ba ye kasa akom ye ade a ye nanom ede baje asanteman esi ho wow akom ye ade a ye nanom de baje asanteman free esi ho na akom no sei na esi ye no eno ane edin no ana sei na tie ukirem kakra emaya
ye ka se okonfo a oye den ni nyuma ne den e den na esi okay ka se okonfo a enye bokonfo anese on se bi ha bokonfo di pe na ye ma hye onim sa ade bone ba akom anase okonfo enye ade bone nanom on se omo kwa akon no me fan se bebre na kasa omo kasa se bible ene akom ye bone enam kwa be so na nanom ede me fa santeman ede besi ho that time na bible mai ana ewo ochi na ho na bible no ho na akom so ho na akom so ho okay bible ho akom ho nze kasa okomfo anase akoma me fa sa okomfo no ye gba bebre yam hye wo mu enye hu kra de osofo betumi aye no okomfo betumi aye okay okay de osofo betumi aye no okomfo betumi aye na chese metewase a na chese okomfo gina ho ma se ahokyere bawo so ana wo haw mu a otimi bua ma sa ahokyere ne ko sefa awale mu akwantuo mu wadwuma se mu sika mu bibia mu no komfo betumi aboa wo e kwan bia so e wo hunam fam sunsun mu fam okay me fa sa akomfo de ye dwuma ye anase dwumadie esi me fa sa esi gina ye ma akomfo no me fa sa nsem hunhumwa ye fa se opese obu obi wo hunhumwa enu nti na akomfo ho ewo ho se de ye Christopher so asofu gina maye no saa so na akomfo so egina maye okay all right se ukoni say dia ene mentwon bebre ye nim se bia wo ahokyerem e bia wa waresem awom akwantuo tese niama esisi wa asase so nyina edwane koto asofo na mo akomfo so mo yesa se enyoma esisi no edwane koto asofo ti mo akomfo se de wo ka se asofo ginama ebi mo ana akomfo so ginama ebi mo niama asofo ne ye no akomfo so timi ye beble okay nyoma asofo ye no the same thing akomfo so timi ye akomfo timi ti onifrafo ani okay otumi sayale otumi ema awale semeye saa so na akomu no oba honhom na ebetumi abo ama ayi ena mo ata de tina na bebre ni gina amokasa bia akom enye menka se akom ye nkwasasam no akom enye nkwasasam da se ye beti ahahan ana ahaban e de asawo yale okay na chese mitini yi a akomfo de munyina mugina ahahan so because bible ne say yendi aduaba no ne fa ahahan no ensa ye ho yare ti na chese mugina ahaban so ne de adwuma okay enti de sia no ye fa say obi hia awo wa chinia wo nya awo oba okomfo ya ho abitima bo ochi master sa nyoma ketwan say kitingiti say de won me ba komfo no 3 years boy no awo na oba 3 years okom wow oya sure ochi na 3 years boy de obe da kom ntine ka say wo ya wa ne wo no sam ba no me din ka wo ne to no na dufa shekese ya ka say dufa uni ma de kro ebia tiefo bi ahwefo bi so hwe yo muni ma de kro ntikire ka say dufa me wo me ba no na sebio na bosom na obeka no okuta nada wow edi 3 weeks ansana yetumi agunsa ade ato onyini yesa me kwa agro na se me koya adwuma okuta obi na se me yimi ba ni video kirawo nsenjani a hoya na asa ho sa obeje ho se bia me kira mba na sa me ba no me kira na sada 3 years oya sure 3 years into wow. Asa awo me de ma mba no the years obetu na ma akwala 3 years no na years awo me ami pe bibi se obi o gini ho achinie ewo awo mu se wa chini Ghana fa na nyina afa body wa bele ya dada na che tutu na mo ne bla Okofuo Yaa me maso e na nana madaroma bibi ya be yedi wa ma me ho adiri me awo no ebeba wa cha na bosome wow e bia na ntafo
Ebia na hinasa. Ebia nso na baako. Ba wacha ye bosome. De hia ne se wo be wo. De hia ne se obeba. Oba oho nko ade obewo. Won say ka se bibi ohunhun na say ye wo sunsun mu nsam no. Ebia na obi ajewa wode akɔhye baabi. Say nsuom, say gata ase, say mampom bi, say hwan hwan. Me oba babia onia kro na agye akɔhye no. Me yema. Me pe at me ka say etnidi obi a wachini abre. Say I want there makoba bia ye say ma papa matena se no de me Okofuo Yaa so ye keto akra o ba na me ba na be ya ma wow we there ohwefo a ohwe me Okofuo Yaa na ne twetwe nkomo no efa awo ho o say eka awo nko ade ada eka awo ana wate ni din ewo kasafoni so a da na se unya ba enye ono nebe awo sem de ye nkwala nti ne ba 3 years no ana ode ne be mawo ama akwala na ma waduru ama wakowo wacha ye 1 month se o pentafo se o pe baako se o pe oba se o pe bema se o pa ahnasa bra na wo ba nko ade a wonante pampan ana se wo fa ne number wo hwe screen no so a ne number ne gu screen no so no fa ne frɛ no wo frɛ ne nko ade a awo de tumda en ha ho Okofuo Yaa yemfa se yaje obi a wode akɔhye pum ebia nipa no boni bi no ye ne yaje ana wanye boni bia na fia baifo ne tan no no agye ana obi na aboni dua ana se bibisa sa kwan no so obetimi agye ama no yemfa se obi aboni dua obetimi agye ama no betimi keto akra oduma ensema abusa me die esusa unza wanga sa ba fe no na like dia bostom na ye omo ana ye de me fa say bostom ye de enam me so a omanya ba ye de omo betia me pra me ba nani 4 days as nani 4 days me ba ho me nana new me nam say eh na wo da be ya nana new enti ne say ochinidi for emeson hye so bi ha ya boni dua ewo se oni de wonya bada ene obi won so e ka say dia obewale ewo abusuam bi se eye mlada wo se ma wale ubenya awale unya awale eno no de ya ochi mi se we die aye nketo amane ubeba ne de wafa enuma bi ani so de hia se obedi so ana se wo de otu ana mo bla didie na wonya na wo de ba na za didie na beje nkwa na che se eye gidie o ba e so di gidie san title ana make us ma so tutie sa wo be yad na didie eni ho a tumuda o be kasa nipa na o kwa no ho na ede e bia on tumi moa wo be bia na wankasa fa didie ni to na ma obla wo ba me Okofuo Yaa me boa wo e na me kasa wo de awosam mpo de o tue ne de me ane de ni kwasa me ka me chia me kwa betumi aya wo obetumi ate awo adura ma wo akọ ntenu de ketu akwa ma me na mebo se awo aduro no ahaban na obeti ama nipa yemfa se yaje obi awode akɔhye baabi ahaban na obeti aya ama na se wo bekɔ akɔ fight aje abansa na ade aduro na aka medi ka kɔ fight makasa because obi wa na na ebo no ho ban no na oyo golo pa okay enti sa me so ma chen se dadie bi ye dai etwa dadie mu se amaga ne amaga shia ana ehu amaga hoho okay entu wo ye hoho me ye ho entu waso sa wow okay enti me no me kwa je ansa me de do na ka because me ni kan ko fight ya me de do ni kan wa enye ti wo se me ni kan ko fight na me hu de why de o sinta wi a ono no o pese awo ne ma no enti me di kan ko yesunsum wi a ansa me de hu na ma fa me de do na kan na che se awo emma ebia na ye sunsum ana eye hunamani a ode aduro ne ka wa ekọ huhumu a wa fight age wade e de abrew ti bo ti ho na se wo se awo ho aye den ama untimi nwo a mesrew Okofuo Yaa ne number ne gu screen anim se o se awo de ono ne ba 3 years ne na eye awo de na that means so ono aka so o ya ma ode a imagine se oni we adwuma ewura ni wo no ka che o se oyo why we there
mame ma akola enyem na che se eye kitikitikitikitiki kra ewo nani so eba awo mu a emfa konfo ya de emfa o frɛ na asi o konfo ma wo no ene oba no ha o de bu be ma ne baketo na ya ma nti mesro sa wo nko ade a o konfo ya number ne go screen ni so wase frɛ no na munni wo nkomo eye den e ba sen o ye say okay bra obetwa ma titi nti say fa wo ho de don't go there na konfo me bo obi so wo ho a awo nyinsen ne ba all right owo pena ne ba ne wo eno so utimi ye ho ade yo otunozo on say obi bi se ahomawu okay kasa ahomawu a obu a owo ne ba ne nyina no afrim obesa afa biem na afrim eno sa no enye kwa okay eno sa na enye kwa so obi na ye no bibi techi okay so say ye bobro sunsum ni ekwa bibi afri ho ye sha de krotia owo ba na wawu no okay eno obi wan so entokwa ho obi otumi ni obi ku ntokwa na afa no tan na de kutia na awo sa ai unsa se obi ene obi anya ntokwa okay wo ba ni ti sese anase wo ba ho tantan se ne sa me ba ho tantan dia wo be wa me ya okay eno sa no ebisi emebeti bebre ntokwa si a enkoka ne ma na pesa ntokwa no ya kwa de na ni bi ni ti tantan bi ahwe na nim tan wo ba we de no onye fede bi so ana me ne wo kasa ye woni na e ka no na nani ya dey on nani na ho like owo ebi kwa na hono ma me panimu ba hu ne se oye small girl enti hono be kire se saa ene China bu be wo me ya hye eno saa no ye ni ne hia hu ma o sa chopa bam okay se ene ne ka a chopa na se wanti a ni abon okay na o do ba ma okay na che se mi tie wi a na che se hunhum so mo pacho mo di asem ase ye di asem e wo hunhum beble okay nya di nsem enso edi asem enua di asem abosom di asem ase wakobo obi dua so wasem nya da ene obi okwa na asem e da obi de ni ta akira etumi nya wankasa wakobo dua no wasem ode ba onya kona ne ne yem owo ani otumi de ta akira ma nu ada ne fa so na che se ono akofa lawyer ba woni lawyer edo na che se mi ti o ya niama ye hunu anisuo no the same thing that happen with na che se obi wo kra utimu se ade apapa yiye odi for enso no de kokota no wadi bem no wadi bem san tie wo okay na che se ono wani no ani na be ne lawyer but woni lawyer nti no wo bedi for okay tie no sa no so na se bia won se bia ade se ni se na ekoso ade se ni se na ekoso mi abi di se ade die enya me fort na ade ti na fe de fort na be mi tie no na won sa ade de o se mi tu ho na mo a eno sa na ba ma so ye ya o sa na ba Okofuo Yaa ho a wa be fa ne o so lawyer until lawyer to atukuba ne Baomia that is say who is who and your friend amagani amagashia ni ehu amaga huhu good ubi eni ewo niama bisu ya dase na mebo obi nso wo ho a yemfa nsa awo oni obi awo kwala no betima nyina bedu baby na yare kwa wo chese wudi usika wiase dwetira wo ye nyina ko ni nyina so eye hunhum like obi na ayew anase hunhum nsem anase yes akra ne shebre no o chi nse menka ne se de wo kan se bia obi wo akra no na ni nyini mu na wo so wo nyini eye fe no no ye na okose eno sa na hunhum bi ka aka ho ana hunhum bi de chi na me ka sa won sa anu bi wo ha anu hira anu dome okay anu edidi nchini di mako no eno a na edi hira ye de dome okay so wa nti eno sa no o sa opem na wo hwehwe ukọ ebisa na wo se me be ya ma woni dey ne ekoso ewo asetrema se ni nipadua mu no se na ma wa akola ade be chan yale eno sa ne ya ka to abra boso se wo ba wa wo no
adwuma wo sa wo ye mfa sa wonya ho fa so no now de bon ho ka okay now de bon ho ka now de bon ho ka nti eno sa no tutu anamom na bra ma so ye e be bibia afi be wuro sunsumu de akuti a wo ba no ama yale ni nyina afiri ni so ama wo so watumi asem sika e de ato all right me pacho ye ka say ya obi the text message aba ma menken kan kakra ma na ye hu questions o mo bisa me pacho dwumadi a wo hwe ye sunsumu nsem dwumadi na wo hwe ne ne Okofuo Yaa na etwetwe nsem nkomo e wo sunsumu nsem ho me srew question bia opese obisa bia no ubetima bisa send Okofuo Yaa number so e wo screen no so frɛ no na ne ntwetwe nkomo obi di aba o Facebook say mimbisa o say ono no onyinsen me tene brofo na si ye dia onyinsen but eka be 6-4-5 months na say eno nso ye hunhum ana yare sunsumu enseseye Onso bua obe wale bema na bema na osika na efie obi ba na ye de aton so say obe ninsen all right ba ontumi ma emfa akwana de emba out miscarriage ase eno no sa na chese either say ewo oba ni fie ana say ewo bema ni fie omutumi ekabom efie fo mienu no efie fo mienu tumi kabom na so bua kwa ye tumi ton ma say car ya ton ma car udo hape wo ni apas ma se driver ni enti asa mimi pe obi na wo so pe me emi na se ebusu emu etumi kohia aso me se we de se na me so me kura me pen nada enti ni age no abraibo no enti so bi wa se obi ba kone se ye honhuma etumi frɛ honhuma no ma ne be hye bia obi fufuro mu na waka ade kra wo pe ye de amana wo ye fɛ ni so enti on fa number na egu screen so no na ommela se o nyinsen na say on die hia ne say de hia sa obeba we de ye say chiami onimu asem ka na waso message na ode bae o say enye yare na ye hunhum ana sa ya hawo no efri ba nti be osere wa tu anamon ne number ne good screen ani no Fred Okofuo Yaa ne tu anamon na so gi o manage na yie na se be ma betena o so anadwo awia no pa na nyinsen aba o so bekuta for some months na free unsa de eye bre hunu nti mesrew membre kwa tu anamon ne bra Okofuo Yaa na ase no nge o ma no ensiye me ba cho obi so de aba mamenkan ono so ne de no na amanfo afse me kan we de no amanfo de banti no ya beto aso we so say okay or say wadi 23 years on worry but bema one net no one na nyinsen 4 times ba ko pe na yi ba ko no so akola no entimi nante eno no sa no eyede ochi ni nyina meka se wase wa akola wa wo no all right but all akola no so aba all right but o ko be 6 years on nante ochi ena meka ne se nipa bi se no onse mfa se wache akola na nipa ena on nante e be nam so ni legu na wale okay eya ade ya de adua ne mu eno no eye ha me ba me bisa sa question eno no sa no eya na efiri akola no maame no na papa no bia na me kan ne efiri maame na papa ana papa okay eno omumie no nyina no bia me ke oba no ewo nie nti a ema na eba sa okay by me Okofuo Yaa metia no nanti edum ekuta bi papa ye wonante aduro so ye wonante aduro oh sa onso bi wa aya opentem enam na dwuma nti opentem ama ne ba nante
okay and a drew 6 months kana metuma ya akwa na bi no anante nti so bi wa na hu akwa be was akwa be de nkokọ be so no wanantentem nti eno sa no eye hunhum asesede ya sese e de mama me no ebe na ebe nam so gu na wale ebe nam so ama e bia oba na so sare nyoma akọ so na mo bra iti wasi ya na chese timi the confusion kura ba warem na chese emfa se bia ware na makohia no kura no wo abusua mpe anaso oba na abusua mpe enti yesi ye pe kwan bi so tete mo ntem enti yese ya ene mu fiefuo so oba ansesa nyoma be ma sesa nyoma se be ma sesa oba nyoma na ntongo oba na kasa se ada afono no ma sesa nyoma ko se no so ya de etumi de gina so egu awale within seconds and within short time na se eba mo aso ye o sa na kwan be na mo fa so bo anipa o twi de yan se obetu ana mo aba tina makase de yan se obetu ana mo aide aba edi gidie etu ana mo aba on se wo yale na oko hospital ni e mo wadu se dro we nie nom na wa anom a o hia de na esi ubewu we de wa kai me ye nipa bi a se me yare na se me maame anhwe me a me ho nto me da me maame ye nurse ni ti me yare wa akra na ye de ma to kai mu aba na wa hwe me ansa na me ho me da hospital 100 years kra me ho nto me me wo gidie wo maame mu se o hwe me na me ho to me ma je wa asem me de na that means ye gidie ene na ne ahonkeka wo de beye aduro no de be se aduro no mama de wi abesi beye aduro no ai ye fan se Okofuo Yaa mama aduro was nom ne 3 times a day na wakonom no 1 time a day e wa wasem wa na udi hu awu ene bia won pese de wan kasa pese hu won pese obehu bi se bia se yakon hu wi a ana sunsum famu wi a honam famu no e wo se wan kasa udi uni padua na se aduro ne de be ma wo no wan kasa wo je na de tom so na wo ye nti bi kwa na mountain endu na bia kwa 3 weeks wow no hu senche na nanom eye we asem we di mu de ma me bisa obi aba wo ko se wo pa wo a onya bi da me hu be kranda onti bi so da enti bi kran so da obi aso kan sa kran so nchile me nensi so so France am we ofia bena eso no pia kwa kwa brantie etian frama tigale aketego omuntumi nye saada me hu se bia me de drama obi ko bekasa na edo de ane yo obi aba aseda nko wow mimi tumi nya obi wa wale ono ne yele aye wedding awo ntina ntoko aba nti ho no ho na mitumi nya bia oba ne kunu osana na medi ochi ame ebi no ye adwuma abrochiro otumi fi Ghana ba obedi machi mat no sa for clean no sa ko edi entia e ba na wanya e sum ne e ne wanwa se metumi aye sa na ide ama nana se odi abrocha se mo abam dia ma me mbisa wo kwan we so yem fan se obi te ha a wo hwe yen so wo hwe yen na se bi o wa manane a na ohia sa moa wo ya age se oba ana kwan ben na abefa so aboa no on se obi wo ho a okoi no onya pipes ana bi wo so onya pipes obo obetumi ababa adwuma ma ne kwan a metumi a kire ho nyoma wutumi ya ebe na hu nipa bi na de bebrel ana hu nipa ko ehene kra na se nani enya nipa pa obetu atwa me play ticket be ma me de bebrel bi awo no na che se wo wadro de ye mfa nsende okay no na me pese me because obi wo ho a o yese o wo abroche kra me betimi de asende ba me hu ne se se nipa no adwuma ma ne kwan ana se oyare anono antimi ma ubetimi dia mani ebia DHL anase ya mane de akwa nipa kro anu anu metumi ubetimi dia ma but onfa mani fie nipa mane fa okay afa na mate wo de na se ni fie nipa na okono wabu ni sa okay osoma wase na edu ana ebi kro ye be ma so a owani a ubetimi dia san ase no ya be kan se Okofuo Yaa de na aduro na anya adwuma eno me mpatie wo maso ye okay enti na won fan hye nipa nsem se fa komano ana beje komano eno de wo nye wo waso ye de me nye wo maso ye sa kwa beso eno na me kire wo se
me de man di pada sani ebia na oyoba wabu ni sa waso aduro ni o de ma wa wasa aduro no okay ebi so me ke no waboka awu aduro no ho na o de ma na anye ya sign na abeka no ebe na do range na so ide ashem good we there ohefo a ohwe me wasumu a wo amanone na se yare bi ewo so anase awo sem hawa wasumu si obetimi ayama but kai hunu se on fan hye nipa da sani sem se won fan brel kwan ono befa so dia brel no de ewo no ane ho obetimi ayama ama wa o yare no anase o problem no asolve but enye nipa nsem ana ode be hye se je koma asumasi anase obenten ono anim kwan a obefa so a obeye aduro no no de amount enti ne number ana go screen no so no frɛ no na ne ndi nkomo o how bia say ya ware mu awo mu adwuma mu akwantuo je say problem bia wo bia yare bia wo yare bia no konfo say de hia ne say number na go screen no so no frɛ no wo de uni credit kra fa number no nefa to ho na wo nyare uni problem a fa number no to ho se problem ne ba yesi obi nim adechemu nsem unim di ochina ebesi ebia na yare na betu si ye mi hu ya nka me fa Okofuo Yaa number no na me frɛ no but unim di ebesi ti me srew number no in the good screen ani no frɛ no na ne ntwetwe nkomo bacho ye betwa ye ho sima aba ye ba ye be bisa ya Okofuo Yaa niama ebia esikwan enso ewo awo mu anase enkwala fam mu niama adwen ewo enkwala fam ni awo mu ye be bisa Okofuo Yaa ye twa ye hombra ye ba Benedita imama utuyo minyawa ubesuo misimama imama nanado yo my name is Kojen Kansan. You can call me to my next broken man. I got me soon have a Lennon Constellation Jackson and Kumauru TV man. How dare you boy other former fans if you know I'm so come so and fun to be say Kumauru TV a ho na benye bibia bi hey enije bia hey senyom said day oh watching me honum you see me laugh and color the man osia tongani di obetio natural sem kan do boto natural sem Kumauru TV amansane yena yediemu. Benedita imama utuyo minyawa ubesuo misimama imama nanado yo my name is Kojen Kansan. You can call me to my next broken man. I got me soon have a Lennon Constellation Jackson and Kumauru TV man. How dare you boy other former fans if you know I'm so come so and fun to be say Kumauru TV a ho na benye bibia bi hey enije bia hey senyom said day oh watching me honum you see me laugh and color the man osia tongani di obetio natural sem kan do boto natural sem Kumauru TV amansane yena yediemu. anti ene ebeka se wo se wo ba bi ko me na ye nko ne nko hwe all right yes I so mama biom edeba Kumauru TV anase home TV se me am ti dwuma edwamu am di dwuma de ebrewe ye frɛ me Ochrozo one the only one in Ghana ha obia ni ho a ode Ochrozo apart from me ti ubo Ochrozo ndi amenko a ne ne Okofuo Yaa ana etwetwe nkomo ya twetwe nkomo bebre se bia afi na waso TV na de ato ha anase afi na wabetena se hwe ya mesrew tena se netie bi na beboa amwa wa beboa onua bi wabusua ne bi ana wadamfo bi na so aka se mehwe kwasafoni so ne yes Okofuo Yaa
ɛyɛ saa dwumadi yɛmfa ne nkɔ na ɛbɛboa no nti mesrɛ wo tena ase twuku ne tire yɛne Okofuo Yaa Okofuo mɛsan so ama wakɔ aba bio yɛkɔ no ne yɛne yɛka mma kwan a awo obi wɔ wabrɛ onya wo obi so wɔ hɔ a wawo na ne ba na wu obi so wɔ hɔ a ɔnwo kura na wapɔn wakyerɛkyerɛ mu bebree na mepɛsɛ mbisa sɛ obi wɔ abrokyire ebia na busuafo a ɔno nko a na wɔ hɔ ɔno so the same thing ɛna happen to no na ne yɛka sɛ nipa bi saa no obetimi aboa no wagye atum sɛ obetimi aboa no ɛduro bia wɔpɛ yahaw bia ɛha no so ɔwɔ abrokyire so ɔwɔ Ghana ha so ɔwɔ he deɛ hia ne so ɔbɛfrɛ wo kwan bia ɔbɛfa so aboa ne bia ɔbɛfa so no waboa no wakyerɛkyerɛ mu kama ama yɛ ho na pacho ɛmfa sɛ wawo ba na akɔla no ɛnante no wadi kan aka ho ɛno no ɛyɛ na efiri den sɛ wawo akɔla no ɔnante akwɛbɔ na yɛ akwadworo saa esi da akwɛbɔ nso ɔnante sie na wohu nti ɛno sa no ɛyɛ atea we dey me nti hu pani sɛ me na me di n'akyi ɔwoyɛ ne ba no na ɔwan yɛ sɛ ne maame ni hɔ a obetuma sɔrɔ nante wasa ohu mama na ɔtara na kyɛ sɛ ɛyɛ aboro na ase den ɛyɛ aboro na ɔdi ni maame okay so wɔn nti last me twa ma me nsa akwane nante ɔdɛm ho na eboso ma ko kan se ne kɔte akwala onya de ɔyɛ nti wɔyɛ ɔdɛm ho sa wɔn hu bibi kɛsɛ sɛ fio sɔle nante ɛno ano no ɔnante sa dide na ɔnante yɛ ɔnante wow ɛna bi wɔn so a ɛyɛ sɛ wokɔ fight nso bi wɔayɛ wo na ɛdi nka adome no na bla bom sɛ ɔnsɔre nante na sɛ ɔbɛyɛ ba fine okay ɛno saa no yɛwura sunsun mu yɛkɔhu adekoro nti a asɛ deɛ yɛ ɛma ne baayɛ na yɛayɛ ne nyinaa afiri hɔ ɛredura aka nante ɛdo bebile wɔ hɔ yɛwɔ deɛ de twi ne n'ase yɛwɔ de ahomakyɛ yɛ a obiara nkasa obiara ho wokasa obi ho asɛe yɛwɔ deɛ de sa na yɛwɔ de tua no okay yɛwɔ de fa ne n'ase okay wow na we de ɛnɛ no ne yɛ gyina wom but mepɛ sɛ dwuma a wotumi di wɔ waso yɛ hɔ paa no wobobɔ bi so kyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ebia na obi wɔ saa yare ne bi na yɛ mmɔɔ so na awoɔ sɛm nko a na yɛka nti obia nipa no bɛdwen sɛ awoɔ nko a na ɔyɛ den otumi yɛ ho woyɛ ho expert nti wobɛtumi abobɔ dwuma a wodi ɛwɔ waso yɛ hɔ no bi akyerɛ ɔtumi da ase bi me Okofuo Yaa anwuma bebree na meyɛ wɔ maso yɛ waa wode w'ani ahu bi ɛfa ɛdam okay so be abodam what in kensen be sanwo yale okay stroke be sanwo yale stroke mpodi eyete stroke yale we de mama ngina odam yi so na menka asem bi na wan hwa na me refi ayi obi ka se wosa the same yare obi question o de ba ne say that den na abodam for Ghana na onko se omo yare ono a se gina nipa na osa yare no e ka chen se ada na hu se ekom di obi na ontete aduane nhyɛ nanum e se nipa no ye den e ba waso ye ansa enti ne ye ka se asem ma wache a e ma ne de ani a okay asem ma wache a e ma ne de ani a na that means nipa na o yare no o ma o wa twem ko so bibia ko ka anje bibia ko ka papa anje trede eti na busuafo mu se bia Okofuo Yaa wo ho se ni se na o se mi tuf anamofa wana so me abira me so be ka no ene se bia nam na abadanfo na osesa mo yale ojuwa ari asem we asemu enti dam stroke promise and fail me fan se gono ya ye gono mema die ana ni mi enu nyina ya ja ye si gono na wo ma ho wo mema but mema die na no o hye man de no hye pan yi so ba ye say friend white okay on say kafra obi wo ho a otena sisi ya na akunya so afo wow obu a ewo no ho a man ni bi no na sabio center ba no ho even no pesa kafla ehwo no eye close kra na me wo ho adro ho
Okay. In between my virgin complete. Atwetan. Atwetan. Remember the friend atwetan. Enu no ya na otwen ntwen. Anka wo. Ye ni nyina bi. Okay. Obo ya ria wode tie ohun ya ra de ban enso na phone no as phone no ni nyina ebe hwe ni nyina mu ama. Na che se wo nam wo tim se menyare enso me sote. Ese otu na mo ba Okofuo Yaa. Okay. Ni nyina mesa ya le a me fa se ehunhun mu de. O de ba maso ya metenete. O sakre stroke what say kire mesapa sa mesapa emu de he yesi ebi wo ho to jamu ayensa eno na untumi nya ne hye. Okay o de wo nko ho me nko ho atojam dia untumi nya no me fam eme tena kasafide su na me nka ndwa manum na aba na bekam kase bia di mbo ne de ya pa. Okay e tron e wo so untojama metumi asa utojama metumi nka. Okay opa kwa me hwe wani oba mentumi ebu ha otumi fle Okofuo Yaa mpacho boa mo sikasemu ekwan be so na me mo sikasemu me menya money for money unye sikaduro menya sikaduro nso. Okay ba boa e ma waduma koso ekoso na unye sikatu botom. Okay so what I say aha obu won so ye for keka won so onsa ntama say etwetwa anuane beble fibroid ni nyina mesa. Okay se eba yare fam dia eba yare fam dia yare bia wo so bia fafa ho bla. Okay obo akro oni obi manense ne pe obo a onya kro onya ba onya eyele ti e fan se o amanone na yare bi hawa yare bia apart from a tre a wato jam yare bia no Okofuo Yaa se bra freno ne number no ne good screen ne no freno senso so wo Ghana ha anase o amonone na unua bi yare anase unua bi so yare wa amonone no onhwe Okofuo Yaa na wahwa mesro fa number no ma no so on frɛ Okofuo Yaa na omeje na yare sa because yare de yasin bibia wo wiase yare yasin ohia ti mesro o yare a na wasem wo mobo but ho odin a unya mobo ti mesro Okofuo Yaa so ho mayen ya yare fam kwan bia be fa so aboa yen ama wo yare a wo ho ato ne de o frɛ Okofuo Yaa wo ho ato fa ne wa fa sha wo hu kran se menya number we de me ho ato me ne fa gidie eta akire ne bra na Okofuo Yaa ebeboa number no ene good screen Okofuo Yaa me so fo wa no keka number no obi wo ho ana na so modern ye ka se wo hwe batonti ti bobo number no na yo atiefo Okofuo Yaa upese hu maso ye anasa upese uto anama ba maso ye a me number na 0541 0541 70 17 28 message subi okay 0541 70 17 Okofuo Yaa number no no nti ba bibia wo a wo hwe yen bia no fa number no ne frɛ no bia na wo yare wa modin anase mesuma mbisa wa asemo amawo question bia wo pese obisa Okofuo Yaa bia no mesrew number no ene good screen no frɛ no o frɛ na obeyi wa no Okofuo Yaa obi epa kwantu wa try emfa so no so ba wa so ya obetimi aboa ena unsa edika medika bobo ma bosuma me do mo ye adwuma. Okay me bosuma oye adwuma anasa me moti a okam homa ye adwuma oye akwanto mu nsem ifa ne kokwa brantie. Wow so ya brantie ankasa oya brantie ankasa that is so too quiet dia brantie na so on sade wa so better so to say yes papa yi ameze ono ankasa oye ogoro ono mo na ye akwanto mu nsem bibia. Wow otenete okay we there me yemfa ehoni si ha meba na wo se oba ketwa 3 years ekom minjindi but o se yenhwe video ne mra ebia me minjindi no oba obi o hwe yen so wo fie so enjindi akora 3 years there obeda akom na ne den kra no beye me pa mo cho Okofuo Yaa ba no mo mienko ne enkohwe ni video ni bi mra ebia na wo hu ba wonim se ye Okofuo Yaa ba no no enti ne enkohwe video ne mra
we de penfo na kan kakum ya ji no kwaku anum we de meka se kakum ya ji ani kwaku ani mi de mani ahu bi oba no papa ei me na me wo ma de ano display sa na kwala so so ndindi ti wa hu bi ti wa so di hu adanse ei we de me hu adwiri me obi an che na sada edene kwa agro anu anu ei we de me hu adwiri konfo ya na che se ya kase tumi dia bi kutam meka se wo because wo na bia wa ma na so akwala no so ti meka se tumi ekutawo wow fine konfo ya ye bre no ya ye be enti me pese ensemo a anase mo final word a obeka che ya hwefo a o mo hwe yen so obi wo ho yare sa kwantum anase adwuma sem aware mu nsem problem bi e wo bia so the final word a ka che hwefo yo me da ahwefo nyina ase kakra meka ade atwa to ne se wa kwantu say wo US say wo UK say wo Canada say wo baby ya wakodi abrochire ana wakodi amanone won sentiment nkan o pipes wunya adwuma enye wunya aduane mpo ne wadi ana wakoyale wo amanane na doctor ediklo abrochire say mfa ne mlaga na obewu senke so omode wo ba entu mfa fiempo ehwo na branana ya ana konfo ya asoye na bibia ebede da hoboko amount se wo pepi se wo pa kwantu se wo amana ne nyuma bi ehaw ya le bi ekere wo so a wadama monfre number na egu screen so no na mombra konfo ya asoye na odidie ebeje wo nkwa konfo ya mpacho me pese wo sande number no betu dwabio ansa na maba questions amanfo de aba ma mebisa o na ye de dwumadi nasi me number ubenya me akasa any 0541 0541 70 17 28 message to be okay. 0541 70 28 wow we de da wo be bar ahabio me sure say da sene ye be say ahia ba ye hia me pese odo ba ne be ba mama fili ga ye say wani tuamu a ye ndinja ana won samum sim we de pese mani tuam na me hu say ampa akola ni nie de me hu say wo sa no e ono a ana say enye ono a na obi the question bi aba o say o Italy na kratasemu aye diama no o di tum na re say wa ya onya kratenti pie ko ntimi mpie eno sa obetimi aboa kra wow the here say obefa number no na na be comfort ya makasa okay seconds obenya paper kratasemu a enti na mekasa a me pe obi o ye chinindifo e me mekasa no wanante a nti onyi ni biom onji ndi biom the here say obefre me number na egu screen ani ana me mekasa maka number no frɛ me na ye hu de oho na nso kɔ ne kɔde o papers fine ye fan so konfo ya kasa bebre obi wo Ghana ha opese wo ba me pacho kire wa kira kwan kakra he fa na konfo ya o konfo ya be kira kwan ana se baby amaso ye ewo odi udwuma Jabin ejusu Jabin pacho ane okay unya si Jabin station pa unya frame ya macha me phone ba be fawo edo aba maso ye okay ti okonfo ya ewo ejusu Jabin se ofiri akra eba akra mpatem setema akra koforidua sunyane suhum ne sa kwan ni nyina wo si ubesi wo ejusu uduru jusu a wo si upe Jabin ka senso wa so na ade wo ka eba uduru jusu a o branch on sa writer uko Jabin uduru Jabin a station no wa frɛ number na egu screen ani no number ne de tem bi ese o mani hia na wa nkwa ira because you say kremofo adoso am ye hu kremo papa obi wa number ne ira o me pe comfort baby e bia na comfort baby so wojo so you say o nie no de wa koma wrong person the number ne de make sure say
number no ekura unya dru dwoso na o branch ko dwabena o frɛ Okofuo Yaa obefa no wa ma ne chiamefo na befa na nkomo bia wo ho bia no na oni na di ana se u free oboase sampa ho ahwan eba wo de bra ne besi kejetia udru kejetia o so kodwoso udru dwoso a ana se kejetia kra dwaben ka o so kodwoso ana se dwaben so onya dwaben ka udru dwaben station a no wa frɛ number no na nkwala beba befa ana se udru edwoso na fa dwaben ka udru station wa frɛ no no ma mefa Okofuo Yaa yebre no ya yebe but obi the message bi aba message na doso by me hwemu a de yi no na mabisa de me so kra no kire me so no ana mebisa but mesrɛ mu amaka no mo fa nche me se ma mbisa wa asɛm ama wa eno ti na number no wa frɛ no na ne ni nkomo ebi a wo frɛ no na wo ka kire na obebisa wo nsɛm bi wo ho ma so wa eden wa kire m ti se man kan ama wa e ma ne ha fa ne number no ne friend direct o friend na ono betwetwen enkomo obi say oyare asthma na opese obi say asthma yare wo ho aduro ewo ho wo asthma okay asthma ni ma bi say question na ma wo so wo ho aduro ewo ho nti say wo yare asthma nko a bra obeboa we de be ma mestre kakra de ba me say oh manpower no me pacho chirem ye manpower person wey num ye den anaze me hu ne say sa na opache say oh manpower na afi so okọ si o kase woni okọ odru dwosua say ko be ba be dru dwaben no na wakakwen nti na no so wo ho adru o ho ana ho adru pa wow obu okra kojo to kojoto ensore kojoto ebi efi ne mofrasi nyina ensore da wo ho adru obu onso ahunhum ne de aye no wo ho adru Okofuo Yaa man power woman power nyina ho na woman so ebi de ewu woman eso baby wo ha enye yi dey enye yi emumbie anase we dey akafo mo fa chamina minti bi da say woman power de yati aye man power they say mema ni na hia ye say woman so mo wo hawo ana ya mo nka na mo anu guso man power no ko 2 minutes or 3 minutes say woman bi so ko kra ko 3 seconds 3 seconds cramponation wow okay enti no wow de e ba say ope man power no Okofuo Yaa say ende tumuda na wo kojo to kra wo say wo ye bema na say wo say obema awu a ha ho frɛ no number no ne good screen wo say no kra de kuku frɛ no because was awo aduro eye ni koko de manpower de say ne ebe ni nsuo me ba cha what ba because koko ye take change you na say awo ye koko a it manpower de one say mremre nti number no ne good screen no so ba cha osanfa ba bia wo etudwa na bobo number ne biom echa yo me da so chunozo baby Okofuo Yaa obehume ana o pese ohu maso ya edwuso dwaben se wo free Accra se wo free unya bia wo si edwuso pe edwuso ka wo ho anya kedetia dwaben ka ewo ho edwuso nso dwaben ka ewo ho nti unya besi pe na wa fa me number no 0541 70 17 28 number is 0541 70 17 28 o pese o ba unya dru edwoso ne se bia ekwa na yera wa friend number no unya fa dwaben car anasa one na de o car enso ba o be se dwaben station wa ma chia me na e ba be fa e de wa be fi piao enti no ahwefo a o hwe me yebre no ayebe aha na yedi dwumadie ni nyina ebesi se de otie na no se wo how bi problem bi e da so kwanande se wa bra wa kwaso fofo ho malamfo ho ahwamo o se ono de ohia ye ugidie a odi betu anamo aba ne ho onye bi da se we aba anye ye enti no wa oso ye chinyidifo no yen try Okofuo Yaa
enso enhwe na so ye ewo kumase edwoso asa mekanisa kumase edwoso dwaben eho na wo nti baabi bia wo bia no ebia na dwaben na dɔɔso wo Ghana ha anase edwoso no dɔɔso wo Ghana by kumase edwoso dwaben eho ana wo unya fa number na egu screen ni a ofre na obeba na just emwa bia wo hia ewo abrabom bia obetimi na wa ya ma so wa ma no ne so wo krum ha so wo hen baabi bia wo bia no fa number no ne frɛ no na ne ntwetwe nkomo ebia na pese me bisa na asem ma o man bisa wa send message no man bisa mesro fa number no ne frɛ no na ne ono ankasa ntwetwe nkomo one on one enye na kola bi na efa ono a na efa na ne wa twetwe nkomo one on one no waka wo ha onyina akere no obetimi aya ma wa obeka akere wo ontimi nya ma wa obeka akere wo because omedada enji usika endi anase omedada enje hwe metimi aya enye by force mitimi nya enye by force ti frɛ no na ne ono antwe nkomo no se ono na so ye bibia ni wa ba wo a obeka se mitimi nye ana minye bida ti mesrɛ wa Okofuo Yaa number ne go screen na so Okofuo me de mesrɛ wa wie de cyberbo number ne twato na yɛmfa dwumadi ni nsi yo my number is 0541 70 17 28 message to me 0541 70 17 28 ti yabeda obi bia ase se oje bre etna ase no tie ye no hwe ye me amedi dwumadi ebre o ye frem Eugene Moses Akwa dodo na afre me o kire ozo 1 edin we oboni ye na Okofuo Yaa hu se wa frɛ aboni ye a obek frɛ me na me de 100 cedis na ma no kwa na akɔgye ti dasene ye besen hia ya damase